Salamu alaikum wa alaikum salam. Yada muna mwase abo nonsia. Sompa 93.1 FM sunien sabno doso nyumrei ana yade eba. Na ene enyumrei Dr. Insia Asar woyobia otu omanpanifo efa apomudre ho. Wotese Ghana fo ewo su ene ban bia enye kura na eyede ensem ana woken. Enhwehwemu bia baba da Jose ne anasefo ne midwives ahodo a wo wie suku ye adwuma wo ma Ghana mu no emu mpemiensa ne akire ene dwane ekonkofo aman so na ekoba ne sen ena manyokuo bi yapam nkofo bi sanso ana power planning technical committee wo mo so de ato Jose ne Yira John abugina poni susue bia wode base dum so ebe hyase no emu bia no ho a eye no kore sese de e bia wadwe ya wo se ekina obeto cement na waye project bi wo kwa ho a mesra wo kase ne tie ne ye pa na dwuma de bia koso ewo kumase ansama ba chenkuro yi GPRTU so na ebo amane yi wode ato hyenkafo nim se obi anya hwayi o 20% ene yese yagie na sampan so aye dwuma de bia de ho sama ba afei yabako na yene adehye bi makwa akodi nkomo de free eye asen fosu emfifi mantemu na busuafo krachia wano so aboatia wowo ekotwa ne be ma se kapen edi free ho no ene bekom ne mu nkyiremu yesare abesomo e ma de omunyanya ne se de anu no be ka mema akoka bi preze na wano pa asem wano po ye de nyame ne be di asem ma ye nka hwe na ena nwumre na ye fiara nti ye busa o se oye bema na uhia wo baabi na hu se wahehia ne mawure kufu pompom fe eya wo fa ne sen na mo ma no nso so aya moye no sen pa na ya na mo fa no anwumre Ghana phobia kasa rough ye de mo asemo ba ewo ko dia kongwa ne yotete a kire se tuatodom ko bi amma wo mo no so ya anhwe ya ebetumi di oye ne aboman ne so ensam no bebere ka ho ana yesin kunwa anwumre ya beken kade ma wo se no nsia brem kase ye ka wo se ene eye fiaranti eye bo jaye ensam no doso betima di achi aba for tentafidie no so ye live e wo honum YouTube no so ya adwuma ya kire se nyasam keto akura anwumre ya da se papa fie mo monte so adwumam taxi drivers truck drivers abobo ye mu prage mu ene ade a hubafo nyina ya mo nyina mo ase na nakwabana kase ni o anwumre me ne akosia ejewa kwode afejiber ne nsem no ye nchechi mu emfama Oh my Ghana nasefo ne won momoji awo wo mai mu won kabo mu ko ahodo bi ye mu baako eya Ghana Registered Nurses and Midwives Association na wo mo no ma no gumu o mu suo a kire se wo hwem pempenso ni fia ahodo my Ghana ye nya mfinhia makoma kwa duesi enum a enya mfinhia keto akora asenkampo wo ye nipa anka bepem se sebra ha nko ko pension ye wo so nya sika baako mienu miensa de twa ne ho na so wo sam ne se wo ba my Ghana mu a afei na mfinhia makoma kwa duesi enum no ya sase abu ya sese ewasi ebetumi abobra pa ewo mayimo na sane nti anesefo ahodro bia wo mayimo senko wo pepa ekosua de na wotumi de nimde ahodro wo munyansa won madwene ebeboa wo my Ghana ya yaresa ahodro no enkonkoba ne sa nurse ni wie suku no so akwohwe na wo ye bidiaboa na katue mu nsam na panyifo atu ne ginjan enam so nti amene hwehwemu a won moye de abato judge se anesefo ne midwives ahodro no makoma kompemiensa ne ya ena won mafro ma Ghana mu kwakwasi broni krom se wokọ na fe wakwakodi pa ne nyina na kwakogina sikasam hunti na chichiru ni ade friend se emotional allowance na se emotional allowance no ye kire mu se ene wokọ yaresabia hodo a wo hwa atantan de ya sabi predia se drum bia na nurse fortete ene wo bitumi kwa wo chenchem na oba chem na ne agyanan se tie ne akufu chichirebo na edi akire eno achi ne jonso bra ne ye bi mo jonso ne nyina na da nurse fo abam so mbetumi atete na sanuema hodro we nyina no mokabo mu a wo mo kire se emotional allowance se sanuema no mdo mani hunhunu no atantan ade ahodro ya wo mdo mani hunhunu na wasanka aban no tumi mo allowance ahodro bia ebe kenya nurse for midwives ahodro na wo mdwumadi omudie nso enuema tumi akoye na so ni nyina ache no mfita duku na aban no abo ya eno ye haw kese a ababada nurse for eso
Most and say be a wakra no ma ukru ne uma e na wakwa adwuma ukwa wani ajepa uduruwa ubeti wani na accident esi nipa na ede ne ba no ni trima pa na minimum pie eda ho adana ahia na nsa wan kasa wuntimi ni dida enti wa na wo wera ho na sadi obi kwa adwuma so air condition bo no ho TV si wono wo hwebi wo de okwa adwuma de okohunu ye ni wo wera ho sese bia wanya wa che si dem na wo kodie na wo bi si wo kwo aba unu aba ayo ba nti ense nyina ye nkana bonten na wo kwaji obi awo ama no ho no mini aba no man ye bebre wo de ko nurse yen complaining de kan say Imagine to Musametina Kurasi, the Mamma allowance. Me Magiatum now be to the Kumasa Mamma Drobon, so they are just a Sika. Sir, what's the menu you mamma? I saw my mum baby tina. What's the woman baby tina, the mamma rent allowance? Do you me and T? What say? Media mentioned and say uniform bia. I saw my uniform allowance, a typical uniform, and mamma. But you man, we also home and say, Afibia me po min po, me share dear. Na justify me certificate in a crown on. Yes, I'll bet you certificate because one pen is in this hour. Oh, in fact, your condition of service 2019. Now, if you say, I say 2021. Yes, now, I didn't say 2021. Your whole question many through me and some so I ain't got it. Now, we have 2021 last year. I come on here, Gina. So now, you die and need COVID, the aircraft, the aircraft, ICU 3 years. Imagine conform kwano na na nke babo ntimbe de say aban e sika we man yo fa kwadi say so be man ya on senka munyina kwa because mu me yanko ye gina kono mu me wi ansa say de ehunu say be COVID na duro ne da awrade ase enko de enso enti duru afi e ko negotiation eno ma ye de kono e do so pa e mu kakra na meti na bobo so akire wa wi ye compare transport allowance ye compare rent allowance ye compare rural incentive allowance ye compare professional development allowance doesn't nyani na one krata so me any stakeholders so eguso you know labor consultants na so for every said next car ye je no ene de ye kuri de enko ye ti aban pese adwuma ne ye dia ye nko ni ama akwan na biam abi kwa abrochire se ye sraban se ye kan wontie afi krata da ye nim kire se free January si bosumi numu ayi wo nurse fo a gen krata free Ghana akoye adwuma wa abrochire 3005 inti saban hwe ho asema kan obi akwa na ye kan so bresa ani na adwuma na bereden ye so say nyina ye kɔ so a emwa ye mu so ye kɔ no mu ba mu besi dan ye hu mu ba mu to card ye hu nti ye sere se abama ya ka no so ye adwuma no enko ye kakra ma ye sika sam mem pese na ko bi sika wa bonten ba bi ni aba uti obi ka 1002 professional nurse yo 1002 wasa tina efie sa school fees boarding study leave onye bi ko school ni pa something ready for instance you see a couple of more my Juma Chow steadily now regional director Dr. Tunkuna say chairman from for any dimbra ya koya nipa o ma dia Juma June and fear 2 million no munya steadily omodo do esa mako 180 ba ye Juma mako fear 2 million no wa steadily buta wa nyabi so ho enti wo hwe ha na ni asu ba ko abrekire kansa na wa beto ka wa sidan ne yire wa ba fa na yire ne mako no, and none yes. I didn't know who 99 2000 and now share early 2003 by 2006. Your coffee be extra duty hour allowance, but near call health sector salary. Satam no meaning say no brand here. I don't know my uncle. Ghana Registered Nurses and Midwives Association ye wa my Ghana mu na wan mo kasa ye na ene yakoti ye no ye titire ni ya wada ko na no Owura Jones afiye anto ye da so wo apomode na afen so emu nkomo no enu ada na ye wiase nyina ya ye de ka ye nuanom ya wo ye adwuma ewo ayaresabia ba ne sa no de se omudwumadi omudi wo Ghana ni wiase fa na nyina no ye ni esopa wo boa apomode ma bibia timi ko kama pa sade ye hwehwe no na enu aka ho bi ma Dr. Nsia Asare wo ye obi a wotu mampanifo efa apomodere ho wo de nsama to dwa no kire se aban no na niku ye nuanu ma nurse fo no ho pa woni wo ye adwuma e wa yaresabia ahodo no nanso ade ba ko ya ha adwene se wo bi awie nurse school anu afa ne bag no afa na bobo ya wo kɔ hia me kɔ UK wo kɔ he me kɔ Austria me kɔ Canada o mabium no kɔ ya adwuma wo ho na sa wo man no na enya so mfa so Eda Dr. Nsia Asare ka se saade no ade a ha adwen pa we kura de we se wonyia no na ebra General Secretary de Ghana Medical Association Dr. Titus Beyuo woni sam trofodin ko no che se
si amfa ye nurse from pa nurses ne doctors ne kwa na omuko ene ka ho biama san sensem onyina ebeto dwa na asem ya kwaye Ghana asem enti wo se edi hu nkomo kakra anwumre ye ne owura Martin Opoku sekere wono wo obi a wonim de efa apadie ne mu nsensem mira madwo e Sompa FM so ne ewokuma se ye ne amenia papa bibia boko de nyamena dom bibia boko nurses and doctors etu kwan afiri oman mu akodipa atoa wonim de so na oman fofo na nya ho mfaso no enye nne asem ya koso ache we labor expert papa asem ne kapa ne hwe pa no ye ka ne ahwe ne sen yo minia meda wase na machi ya watifo adehye kronkron ai na mbre otie mofidie so se ne minia wadi kan aka no no kre se ye nuanom nurse fo ne doctors bia ya mi adom waje ntete wo man mu a owi a ewo senka oye adwuma ewo ha na ebi mu kura timi eye o mo sade tiwie na so wi ya na wafi o man mu ekọ amanione so obi bebi say adenti na ye hia nurse fo ewo man mu na nso ye titi bi mu wi a na se ne awudi kanka ye no na opekwan ye fi o man mu akọ eye niam bebre bi se dwuma ye ni bia owo oman mu ni wi ase afa na nyina edwuma na setena se na setena betumpon na nimidi a wosua na obede be ye adwuma na nipa nya so mfa so mapa enti na ma obia yese oye adwuma na nso e kamia yese wo chichi nurse fu ya na za wo do ani tufam didi nkomo hwe wona owo ayarasabia ahodo mu na otinsa niam bebre ha ekotia apomdene adwuma yefuyi enti na ma bebre di wani ehwe baabi say ye hwe eniema ekuti oma ebetumi aka say rumination omaka tua ho nsem nyina in general du ba bia ya na ha adwen kakra wo de toto Africa ha na say Europe Western world uti say wona oye nurse fo no won sika no wakatua no ekwa animu na omo condition of service ye de ma omo no nso ewa animu entitem bia no ya na won kondo senka on so beko izan say obi kura tukwan ko na oni kolik ewo oman mu na so tukwan koba wu se nsoso bebre ewom yetimu se be bia ayar chefo yi ebetna aye adwuma ama onya sound mind kura na enso ya na ha adwen obi kura timi wie ba bia be post na ko na ba bia obetna aye adwuma no ohwe sa na ma we nyina na aye se opese ofi oman mu ye hwe wona social aspect kura nso e bia senka onya afidie bi kura ode be ye adwuma se bia ka bi ene niema aban kura betimi abo mo onya loan bi di atoto sa niema no sa niema nyina ye niema ha wo mo ebi mu kura no niema ode be ye adwuma wo hospital wona ankasa nia wo sua no book mu no se se du se e wo se ode ye adwuma nanso akade a ode be ye no won sanka enti wo hwe sa niema wo nyina na e kama ye se e wo se ene ye ode wani ehwe baabi ena wo hwe nso a Western world no so no omo hia ya nurse foi omo bo ho modern pa o tukwan ko UK ne other countries ya so koduru ho a omo de mo so ani enti ema tambia no onzo hia omo so hia omo papa pa ye enti se o konso a omo condition no so very good attractive enti office obetena ha afasa oyende mu na o se ni nua pa ebiem fidie bi oxygen bi SADC so keke na nipa na from ahwere ne nkwa na ohwe saa niema we no nya ka de ode ye adwuma a ohwe de ba at no crop express employer so provided the tools and materials for his workers to work with and niema ode be ye adwuma na say adwuma wura o provide more workers na ode ye adwuma na so onya saa niema nyina eya na bebre etimi eja saa niema no ho etimi ekọ enti bebre ka ho na ma nurses for timi from mu etimi ko amane one eja oman ho ekọ Mr. Martin, yan hwa de bi wo ha sei. Ghana ni ko school se me be ye nurse ni. Aban ne se o wade bi e fa allowance a wode ma wo mo. Dog eno kura no emma. Eno ye de edi kan ye o. Eto so mienu. Yan hwe awesa. Nurse si o mo de ye adwuma na ye hwe o makatua. Nurse ni be wie school ba bi e be post no kura na ye de ne be kɔ no. Gesa wo ye demonstration. Minua saa niema wo nyina no ekabo mu anipa no na edisa fatase wo so wo ho. Yes, na is not attractive to the workers. And do we share sending our wedi kan akeka ya. E won bebre wo ho aban etuatua allowance ma wo mo. Allowance no ko eto da bi e man enso yi means timi eba kura mpo na se wo wi
was also render services the man buying and so and no brebino who say a jumayefue cry and Jimmy Postuamo baby reacted to see the crime maybe a yana metap capas and cabaya and cabine cry and sign barata agreement now a buy and Timmy and one yamma necessary way and Timmy to and I'm more and conquer for my name for swabbing free or it sounds a baby or 2 years in Postuamo. Now 2 years in Anka, any another country. After me barata agreement. And Anka, oh yeah, Juma or Giro, the pounds we added Bana, Bansuya Sompa so, and this and Canada Bree. They say, Yuka, only more netted. Come there by and Yare Kumeku Nipania, Sabia Hodono, only workers be care workers. Now, so your necessary very great the Biano or Tiamu Epe Juma day, and these are some of the things that Ama on my move. And necessary for no Samani, and you go for here, and you say, wow, we hear Mono say, and you may be Uncle Suya. That's all really service, and that's a one side and none of Sudiama. And you're back up. I can't hear you, or Consuan, Susuyan, Swim, or Timinia, near my Babuano, Ukana Braboma, a 2 pound sense, and Kaoha. And then in the answer is Yakoyanim, a true baby, never alone, crack. And what say you should be trained and retrained of your work. Once a bit more every Jumano, our work, Jumanu, and so saying him dear more. And so ABS or twas close to Kumunaya, Assem, then so 2.5 Manionia, Sanya Manaya, Quenja, one Saka, and what may be more. Because me for no about pure medical doctors instead of nurses. And they are now near my eha. Miss Amati, young Shadi was a name from Common NC. Now, Obi so Kase. Yem penny for na ye no wo o maimu se politicians no ye fa wo me pese o na etoto ne ma bibre wo maimu nipa no wo yare ya no wo kwa amono ne wo yare ya no wo kwa amono ne enti amaye nuanom so hunu se senne se empanifo wo maimu enwene Ghana fo ho de a ene o so no wo kwa wo nye bone se obi kasa wo ye right so wo kasa wo ho o se seminia se obi kasa e betimi akase e wo se Okasa and so kakrai wom. Ye woman say, ye and no ya, ye betimi. Am I actually penning for my emu? Ye shaka ya bonu yem penning for ho. Na ye see I sabia bi. Na ye the facilities near my here says Oko South Africa, and now says Oko UK, Oko India. Now ye betim the actual ye be woman, my ye 2 ye day. Say up to quite good who's a Ghana for. Medical doctors, I can see a form more in the abroad. Abroad to Mamu and Aza Europe. Now, so you're buying her. You almost for so papa. If he's almost to me, and so more yen near market. It is politicians and the penny for no ever share who said, yet the anno will say a train woman. I am more Candian, I had a bayer, Candian here. Then ya Candian more. Yeah, only I bet rush or more. And this will be transno me brand ho ha nanso e wosenka me ya adwuma nanso nipa no yare ya na yama no so na de ko abotire na ise wo kura na wo ya adwuma ho ha no na ise wo kura na ya ntra so papa enti se ye ma o facilities na ye betimi ahwe ayarefo bia wo man yi mu ye hwe ne afrepo bo ate ayeye enti se ye twa ko so samre no na ye training crofo ama o mo ye gina nya facilities o ade ampa na ye ntimi na o man yi mu ye betimi aye Martin, Mr. Martin, what dear, will you be a Ghana had here? What a chin high pa? Metani would dim come out, Miami, who do be. When was the last time a power who said MPB and a DCB were Ghana hospital? So what do any boy? Minia, na adding Kakra. Na Nansen because of Fanochi. Now, we could do a crime, maybe a way. It's answer me share D5. Baby, I are for a man, more than that. Now, who say you were? Captains be a yedi chow musia. Na ya pepa wo mo. Na me hwe e man panimfo wo gu ho. Na ba ko pe gise we wi a na ya koma so na dia fosi we ho. E wo kwa abrochi e tza wo tu dan mu obi e bi kata na ho. E wo se nko obi e bi si bed bia ho at least. Ye chema be 50% ye se genya wo ho. Na wo behwe man ni pani na ya pepa no ho. Wo tu wani a na wani akoto no so. Ni ya pepa no ya na re ho.
me we ho sa se ka me wotumi bi na me wo sa ka bi na nke e to bi e de bua sa hospital yi na ko fa na chukura na we si o na ye ko ada hospital ne clinic na and ye che say are ho because ade ye di twani pa no ho kura pa no ho keke kura no ba ko pe no wi a na yakwaje na ya kwachi we so we wi a na ke sam no kura na e wo se mfiri wo no kura na che tapa ho enti we ye niam ankitikiti bi ko wa tu so ga no mu ho a captains ne niam e wo nyina yefi che say no you hear improvement e wo health sector and ye nyuma mu enye health sector nko a wo na e de wo matutu nyuma na e so obi wo nante ho na wo che besi ta yɛre sɛ wɔn kɛtɛ so ne nyinaa wɔsɛ wɔn ti di ho dwuma nneɛma bi ha ɛdi nɛɛse ni wɔ ha ɛbɛyɛ dɛ na ne ko adɔ wokɔ baabi a wobɛtumi atena hɔ adidi ama ho atɔ nanso wobɛtumi atena yɛre sɛ bi ayi adidi ayɛ nneɛma sɛ ne yɛsɛ fata daabi ɛsiane sɛ ahonidie no ɛka akyi kakra adeɛ no yɛbɛtumi ayɛ na yɛnyɛ anaa aboa payɛ anaa yɛahyɛ da mewɔ gyedeɛ sɛ yɛbɛtumi ayɛ paa yɛbɛtumi ayɛ ɛfa mu deɛ yɛnyɛ ne nyinaa kora yɛbɛtu akɔ so ayɛ ɛsiane sɛ wohwɛ 37 no ma yɛayɛ no munumunu yɛ a wohwɛ a nneɛma ɛrekɔ so a yɛbɛtumi ayɛ baabi mu nso ama no akɔ so yie yɛtoto yɛ nneɛma yɛ yɛbɛtumi akɔ so papa Sompa ɛfa yɛdaase anwummerɛ no wobrɛ wo medase me nua owura Martin opoku sɛkyerɛ wɔ obi a wonim de ɛfa apadie mu asɛm no nyinaa ɛna ɔde ato dwa yi o Afim yenu ne aduonu ne mu na soye a wɔhwe nyina ma hode won sem so ɛpa wɔ bedwokuo bi a wɔmo na afi a yɛwɔ mu yi wɔmo ba bɛhwe nkane ho nsɛm atoto ne yie ahwɛ sɛ wɔma Ghana dum so yɛ mere bi atwam wɔ yɛhunu yɛ no ɛnsan so ɛmabiem na saa bedwokuo yi a wɔpa yɛ no na wɔndi ɛyɛ power planning technical committee sɛ wɔmo ba bɛhwe afim yenu ne aduonu mienu wɔma Ghana nyina ma hode nyina mo nkane ho nsɛm ɛwɔ mu sɛ wɔmo di wɔmo dwuma sɛ ne sɛ ne fatadeɛ na so nanse wo mebe ka ne kura nkane ho sensem no asase ekopi nso ene o hono mo akane etimi bona ni pre dakro yetumi dum ne besem prennan anso ansa na nkane na tumi agina ne naso eno na ka wo bi ma wo kɔ mrahye dwafi a abadwoko ya wo hwa yenyina mahode ho nsem so na fuma gudie ranking member ye wo mu Yira John Abuginapo ede tu dwa kyerɛ sɛ hwɛ wo ma yi afekura ne ehunu na hyase no na enche dum so no eba be hyase ama Ghana fo nyina hu se mampanyi na dankwa kufu adoba wo bai no wa amaso oba bebo my Ghana enti asem no ayerwa no kan na power planning technical committee e dia baba be ya no se dum so no de enya de beba ne na sanso abakina enam so my no so fo be de che ya wo hwe nyina mahoden won sam so won monyafo Andrews eja pamesa edi ho nkomo ekirem sa aso papa asem wu ampanyifo de tu dwai sen ene sitie Damasam no can obviously now say information your Ministry of Energy regarding yen generation capacity na available capacity depend on analysis any na no not sure that them asam na work no on no kwa jamincha in the committee no so we issue statement one chairman nsa oshasi watch it the asama ora John Janapo okay the dum sorry on no kwa was and yes, based on one analysis with peak time demand, on the installed capacity, say a plan in the or there a worst case scenario. The worst case scenario include insurance, na buffers, and on can or 18% of all dependable capacity and peak demand. Now what's the assessment? Just so that we can guide the policy direction. Nemum say bare load na dependable capacity available. Tum so bia ni wa obotum aba kwakon biado. In fact, during the day, for most part, crapono your excess capacity yemfenyehi. Uzande the time no nkofupi wako juma na nkakawa. Electricity area costs Sampara, but you use the second power planning committee one report away issue. Not sure as a man and this for okay the Dumsar Baba Asamaya candidate don't know need down or ya one mumna when you're gonna for when you want is in the corner. And I require I mean opposition party the power back.
any information be na say if you don't confirm can document na one tasa some baby na a create impression be there I will not never was but the truth of the matter is that I'm here interview Metro TV I'm then is mecherim zamni nam so far Ghana ya bakau of PPP 17 billion Ghana cedis hospitals on what you're to waste schools are always waste another start the Ekana your Canada is China crying roads are able to why interchanges are for the miscanning now contract I was signing here none the Konumununti the Mukano aban wabo the miscanning now wash and see economy challenges a year facing now the Mecca now abonning now so our da pan economy aduchiano bossa na ekọ boy here them account nduchia and see na yeho watch and kakra Anwachi no Sompa kase boto aso bisa ne se ene don so nu se ya wo kase nyama ye na ema nso no ene wo ba sante manten kropo kuma se de o manfo mu bi asase ehunu bi na ho so de no o se ne sei dum so yenim de dada no bi nyiga na bi amena wo ye timetable la ye so ye ba ko djuma ba ye de sum 3 days wa so kan ya 1 day ye na ma do dan kwa akufo do ba na abanam ye kiri na mom yen transmission lines no do na why that ye good yes Ameri planter ye nuanom NDC for koto ye ba no ka more than $600 million dem ka on ye suewi ma afekunyi dem machine ni yen seda nsu enyi dum so nhihye owura matopoku pempe wa ye ne da machine yeyi ne fambra anwomaso na omboboa na great stability no electricity no ntine ye okumase ozande ofi abazi aba for transmission lines group here da be dukumase no na homo no akofom enti wontu biba na chede na one boss of affairs and sana other places President Kufuor ye bui dam ama bui wetum a supplement akosombo no nye other power plant or but bui na home no on shada tum kumase load increases or ba if you could die with you in many abama American never kumasi na you be so that we too are in stabilizing the disruptions are all kumasi no in fact yen new in sheshe you create another generational base of kumasi in the as part of the future plan to add more capacity to any electricity generation infrastructure. Our power plants are on stream 2027-2028. No, any buildings in Komo, there was Bakwaka set up plants for Ashanti region. Near your turn and Kay, a year was so for the chair, ya was sharing a mahode one some so when young for Andrews, a japa messa. And Central Phone Sham would be a coso on Cramantum na a European Siamono Corona, a yes, and Siamono. Ningina so matras dia hu sempani fo bi wo ho a wo musu ene wo mobile nya de beboa party na ni so ade hu to se wo mu twa wo musi nchen se ba ya party no betimi akọ nanimu na owura mark awusi akọ wono ena wone nsɛmtwerɛfoɔ edi nkɔmɔ national youth organizer ade ma PNC amanyoko no ane ebusa ne sɛ enipa mako edumiensa bi wɔ hɔ no mu a mo atwa wo mato over the bar emu asɛm ankasa na te sɛn the standing committee of the party, which is on the set last week, say your friend meeting at a pound for no. Almost the at them so young credit for the crash said in the matter. And these are the recommendations I had Bremo. Some more standing committees. Some movie to me are approved and some disapproved there. So recommendations. Janet Nabila was suspended already last year, August 28. Was why so they recommend they say yes suspended indefinitely. I think there are other people. Obi to say Muniru or no, Ashanti regional youth organizer. Janet actually said, "Mimi ko uno post," and I didn't meet the requirement. And so, I'm not going to Janet to upper mark. I'm the national organizer. I can appoint the regional youth organizer. So, I'm listening to the then the first time I heard, I'm saying, "Yeah, Janet, and then crop on you. A book part and Brasso. I said, "Book part anymore." The book part is and then you know, when you so the better not saying. And you know, be an at the home. When I book Janet Antia, say, and one of the net meeting. On a press conference. But in any case, there is a
despite our first constitution, for us to call for a meeting, we invoke Article 45 of our constitution. And no, actually, we are that particular meeting. It is the leader and the chairman in the committee for next meeting. In any case, when the chair such meetings, chairman of the party and the chair. So when you want more, I want to pound for me and first vice, second vice, third vice. I'm gonna buono and manuani party. If it's a chairman in one more, or not a power of consent or power of attorney to any of the deputies. No, if they are Kamede Banana, a other boy, but say the person who announced the percent again, and no one something as a youth organizer. And the party if you know woman, so which means you can hear, I don't know about Bontenna, but as what the Americans, your court on the system, on the 11th of last month, judge young Konyanko invoking Article 67 using our internal resolution mechanism and solve the issue. Maybe I have a report to them. Some of the plaintiffs in Iowa Pasara and Daniba, and your court's natural and the report no the city and Akakoma judge. Asha in 23rd of this month. Now, after Nino, and Moya judge no one, what am I? And you know, you're young boy, and you see it never can near court. Yakoti and your judge, and not the Mapo and mine. And only said, enough, Jennifer Nabila, and court and Ran, what you're saying, and move party some and moving for no more. Any ya etwagu ye national youth organizer Edma PNC yewura Mark Awusi Akon one ya yetwa omo over the bar no odi mu akotenenti da hu se na ni abeden ya wo church nsem mu no ahensem ma so twe bia mane mu so awa tifi drop ye mantemu wo mu kro ba ko ya kana se bokomu meka sade hye bia won mo prepra ne adan ya asese nya asem ketwa amenenti ya yensa ka kire se wo konkrofo afiefie mu oboko no mu a ene etu ahodro etu bra na nya gro ya won ma soa ye gu nkrofo fie nya asem ketwa ne obekọ kwabra ne etu anketwa wa poma bi won no kitabi ne be kitabi wo bi ya aboa no ho ya wo mo de kontokwa enam so ma so mpaka se boyo ti asem ye ne panyi pa ye ba ne bambo mu a wabene mu o Richard Komado edi asem ho enkomo 24 million small arms in the hands of people. And this is why I say we need to coordinate with the police. Say police for a year gun registration. Who talk to them year registration? And see, people don't want to register their guns. And I said license near expire, they don't go and renew again. We need to look at all that. The transportation and the purchasing, and you're trying to, in English, you're trying to due diligence. Due diligence in the arms trading industry in Kano, you hear an elaborate enhanced due diligence war. Me did pass a to a large extent. Now you empower small arms commission because some say your local manufacturing of arms companies for Ghana. What has been the registration regime? What has been the monitoring regime? Guns no more producing, whether for hunting or for any other domestic use. Are they registered? Are they numbered? Gun we were here. Just make us a win a year. Those are some of the things. If you say pass a year, boy, on a year, to me, so that up to some time, they be want structured data. Now they are taking national decision. Now, say in New York City, crime was a problem for them, and the major undertone for crime is a lot of arms in the hands of private individuals. And to in New York, a bomb. You have a peculiar problem with Ghana. Small arms commission authority no muhiamwa and your regulatory regime for arms said those who deals in arms officially and unofficially you need data no and I say your data say we need to improve the data because we need data now monitoring very difficult but in particular issue with Boko I say Boko issue we acquire and it is a man cancer now from intelligent point of view if you are not our data was when the war to Boko and you talk from Musena by government Zama and create problem deal mama. And what you know was started to judge you said and Tamara kind of say curfew no and walk when you say Boko and Impotamo abino biko 24 million small arms in the hands of people. And this is why I say we need to coordinate with the police. Say police for a year gun registration. Who talk to them year registration? And see, people don't want to register their guns. And I said license near expire, they don't go and renew again. We need to look at all that. The transportation and the purchasing, and you're trying to, in English, you're trying to due diligence. Due diligence in the arms trading industry in Kano, you hear an elaborate enhanced due diligence war. Me did pass a to a large extent.
now you empower small arms commission because some say your local manufacturing of arms companies for Ghana. What has been the registration regime? What has been the monitoring regime? Guns now more producing, whether for hunting or for any other domestic use. Are they registered? Are they? Ani akwati ye wapanyipa ye bane bambo mu awabrim ye Richard Komado na ekasa ya no de fa boko ensensema hodo a eni ekoso no ededa adwuma de kase bi koso ewo RCC na eka ho bi ma asante mantam so afore Simon wo Simensa ekopiem ewo dwuma de no ase na ne nyina no ene se wate abadwakuo bi ebehwe semfa nse bi a ekwan ye eda wo mfikyire ho kwantempo ye da wanim ho no no se bi ebire bi du na empanifo pese ye hwe na afi so ye bai ekwan mu a saa abadwakuo no behwe ade niam nyina agu akwan mu ahwe hunu se bibia ede na akwan mu kama baabi obi ede store bi besie no ne kwan so no baabi obi di asobofo ma odi ne dwumadie bi no ne kwan so ano no ana ya kyerɛ sɛ wɔkyena bi no sɛ ekɔbasa bi a ye bai ekwan mu a emfa court sensem bia ne predu wɔ haw bia mɛpreme mprisem bia emfa ma na dwumadie no ase no asante mantam so afere wɔ Simensa to no bo ase kyerɛm sɛ saa de no kra de ɛwɔ hɔ dadadadada na afe apem ahankron ade wɔkyensia no mu no aban tintin bibi santi we ne de nyangwa bia saa o afi apem ahankron aduokun sia 1996 aban ye hyehyɛ bi a ultimate sa team ya na committee ye frɛ no engineering coordinating committee no various stakeholders wo mo a wo mo hungum sɛ bi a yi kwan a wo mo bɛbɛ mu nyinaa no wo mu nyinaa no ɛwɔ so ɛwɔ committee no so na committee no ebi ne Ghana Highways Authority, urban rules, feeder rules, Vodafone, MTN, ECG, Ghana Water Company Limited, Environmental Protection Agency, LUSPA, bebrebe wamudoso womu nyina ewoso ti eba me bae na me hu sa o ha we nam so se mra no wo ho de ada ni atena obepem me ene yensan emfa sa committee no anani paku no emra na kyerɛ sɛ bosome miɛnsa biara no yɛ nyinaa bɛhyia na yɛnhwɛ hawa hodoɔ a ɔwɔ hɔ na yɛnkyerɛ kwan a yɛbi saa haw no nyinaa afiri hɔ ɛne ɔm bɛyɛ meeting na mede to ɔm anim ɛne yɛyɛ sɛ obiara mfa nipa a ɔde ba no committee no so mmra ɛne ɔm de nipa no nyinaa ba a ɛnɛ nyame adom yɛano breti a ɔmo ahyɛseɛ ɛyɛ adwuma na ɛm sɛ ɛnam so nyinaa bɛhyia nɛ no sɛ kɔ sɛ yɛyi management team wɔ sɛ yɛyi chairman vice chairman ne ade na fi so afi no mo ho timi srɛ wo mo sɛ nam sa ni nti yi interim management committee a o mbehwɛ akɔpem bia bosom nkron no kwawie no ni abeto aba ni yi permanent management team ama o mahwɛ adwuma no so we asante mantam so afori Simon wo Simensa na dwumadie no ase no Wopani ya wono ehwe kyesa twotwofo de masa abedwakuo eye wura Francis Gambra ne so asem ni as an original minister sikai development for akwamu no ya de a ha adwene bebre e ma mfato mi say what is aban e ba be projects bebre e be swam interchange e ba be future full line e ba be si ahodoro na about but hwa ayi bebre wom in fact physical development wom in na even electricity poles ni ade na ye de atototo be any set because any committee be say enti eno no na mre mu no mama ya form sa committee say the function of the committee is say lay any infrastructure within the roadway. Yem fan to baby to send a bay edu say ye buy kwamua and yet a fin ye kwakusika. Ye utility lines now on Akobaby because in most situations, Ayana and Hong Kakrani road projects now and AI plenty committee, you might say, will be Kwakwa development or yen baby or say, yes, I'm rational or see a bike or near any problem. We ora Gambra bedwakuo ya watie on hesa dwumadie no so no wone ne twotwofo ya ohwechire another dua na Shankafo dodo no amamra ne amane kwa so wagi tumuo se ka sentuade ya tumuo 20% ne wo mo ede ye adwuma wo mo so ma Ghana ho kira ba mu de na so mo kire se ewia simfifi boni efira abo aponche wo be hunu bi ntia ko be hunu mobo wo hwe man ya Shankafo ha hodo ya wo mo namuo efa fe petrol hodo ene diesel a enka Ghana de hye nom se ko ba se ya tumu kurampo no anko bi ankasa
nyene sanki ya shase ya boye hono kyerɛ sɛ 20% no ɛwɔ soro do ntinka aban no ɛnte so fama wɔ mo no na asante mo antemu titena ni ya wɔda GPRTU ko no Malam Sumaila Boache ɛna ɛnɛ wɔne yamane boni Benjamin Kusi ɛbɔso edisa enkomo yi ana yiedie obiara som Ghana ɛwɔ de dwuma anya media network ye de ne transport nti emra ehu sɛ petrol no diesel esi kosoro no na yesu dada fo ano yehu information inyantiye iri aso to fam sɛ daba fo no edidi nkomo pese nka omodo omka si ho one day ye be station ka bia ni ho because we hu sɛ omiri pa mienu mi sɛ de siwa e beji ka refu mu sɛ nti omodidi nkomo ko akiri ɛna enya information yes ye ni ye from bi so mo haw ne say sisi omo kokwa so ba mutimi yesis omo do mo chop money ene ka ho ekoma sa so ha adwene ebi so elodu na edu anajo be nonkro no du a ya na nipa ren ye ma wotimi nsi akonjufo no eso do omo ko ba so diesel ne diskere nyina nti the whole Ghana GPRT fo nyina chia say serebe ya yemma dafo enfom kan suo enya zuzaso Ghana ntino yesi e tu loro fe nim no monye sika bi ato diesel aye mentres enti na edibi aka ho no yesi akontufo ne adaba fo se ye GPRT fo mpedefo ye da passenger fo ne daba fo ntem yini ma ba akofo omienu yesum Ghana nti dia bibia bebia no enye mfaso na sisi eye adwuma no koso nti na me santo bia fa abutre no ye yi adwuma ne kwakura no sa daba fo so no mo dia mo 20% no mo nyi enchesa ena obi baso na wo no wo ka nyabutre chichi ni mu nyabutre chichi mu ko sa de bia na tesi afi bia ye tutu lo femu a etesi nti nakra me ka se obi nyabutre na enye obi a mfom so eye petrol diesel na sesi ko no ena akoyede akobasa Nyayatana Kaya Santa Montemo Tichani ya wada GPRTU Korono Malam Sumaila Boachi. Yada soa wa Santimanta Kropo Kumasimo na KMA Mayor Yura Sampai. Wano so ne mpanifo hia ama wone nsem twerɛfo so atin koma fa san hia mu die no ho. Na asema waka nyina ene se kwane befa so a ya kyerɛ betima siesie dwa hodoɔ ɛwɔ kumase ha se na tima hwɛ aboa ama enema ya wokɔpɛ bi atɔ de wɔtɔn so benya ba bi atena kama na watɔn ne nneɛma wokɔpɛ bi atɔ a wobenya bi nso atɔ na wɔtetem na wɔkyerɛ sɛ santase sei market no ɛkwan bi aso wɔhwɛ na afɛ so de nneɛma nyinaa agu akwam sɛ bɛyɛ a wɔtima siesie ma dwa no agya ne naso Kumasi Metropolitan Assembly ye butaye ni se Kumasi achira boso no o megu montin di dwa no obisa obi bia asem ni se onya baabi entra nti aye adwe se the friend satellite market e be develop baabi se santase e dwadada but ne yani contractors no aye bibia ye be si du fufuro ma aye abrosan no nyanya crash ne clinic ene Janambia papa neme fata so mbenya ekwan edi won edwuma no wo madi dwuma no enya enunko ene yehwe se ebeye attractive enough say obia ofin chen say nyinam no mo ba best person akokuma se akode dwa no odu santase ade nko benya no wo Kumasi Central Market no obenya bi ewo ha na makroma da ho na kan tumi akwa aba na nsemo ye hu a enye fada bia mu kan so yetime ye firi kan nim sa assembly ni ase ache up to date mi anamo power ha yetu ohun makọ ho kran dudo nara ye ne kwekwe ba miensa nkra na edi hu kobo ni nyina no krem no eye sikasem nti ye second sika no pe minim se ye bewie eno ye we eye KMA panipa Yura Sampa na dwumadie no nyina mu no contractor ya obedi sa dwumadie no eye Aba Investment Limited na opani ya wodie ni mu eye Owura Kujo Otu ono so asem ni eye dwa na yesi amasante santase my so hwa edwa na ewa ha no efa nipa kakra bi but send your crony no sa na dwade for no so ya den doso enti ewa ban hihye mu se ba bia chrome a grow to metropolitan we say no ombeye what they call satellite market so the be ya nipa dodo na betu edidwa ho a no mo nkwa echi ansa no makoto ade a no mato ho ma de enti we ne ye ade a ye pomode na ye biem na ewo form na ebi so wosoro nti amfa kra be fedwa de fo bebre
ɛnyɛ stores ne nko a yɛwɔ shirts na ɛmaa no tumi tɔn mɛko gyene ɛnam oku ne nyinaa bi ɛwɔ so na wei so yɛ pre-finance project ɛyɛ adeɛ a KMA na ɛyɛ anaa aban na ɛyɛ na mmom ɔmo ama private partnership aba mu nti private person na ɔba mu no na ade sika bɛhyɛ mu na masi mo wie aban na agye n'adeɛ na ɔde ama adwadifoɔ but deɛ teɛ de sɛ ɔmo adi kan register ɔmo ɛwɔ ha ne dada sɛnea ɛbɛyɛ a obiara nsa bɛka ne store sɛ yɛwie a ɛsɛ nka yɛwie dwa 24 months originally na yɛ 5 years but 24 months ne yɛbɛbɔ ɛho mmɔden sɛ 18 months ne yɛwie 18 months a 6 months aka no deɛ assembly no dwadifoɔ na sɛnea ɛbɛyɛ ɔmo bɛtu ɔmo akɔ contractor wɔhwɛ anim sɛ obetumi adi saa adwumadeɛ sɛ deɛ yɛwura sampan ɛkaeɛ no ɛyɛ aba investment limited pani yɛ wodi anim no ɛyɛ owura kwadwo otu na ne nsɛm no ɛna yɛpem akɔ yɛnim ɛwɔ nsɛm foforɔ emu yɛbusa sɛ woyɛ wɔ baa na wosi so a ɛde adwene na yɛana ɛba wo tirim na ma wohyehyɛ w'ani akyi na afei so wohyɛ wo mawerɛ ɛyɛ a wosusu sɛ ɛbɛma wo ho ayɛ afɛ aboro so anaasɛ wosusu sɛ ɛbɛma wo ho ahenha wo ɛwɔ nneɛma bi mu anaasɛ wosusu sɛ wo nsa mawerɛ anaa wo nam mawerɛ no wowɔ ɔhaw bi wɔ mu yɛ a ɛni kwan sɛ obi hu nti ɛwɔ sɛ wopɛ bi kata so na ɛba ne sɛ yi a sɛ ankasa ɛna yɛ ana wote saa nneɛma no a woyɛ no ase obi ayɛ bi na ɛyɛ wo fɛ anaasɛ sɛn yɛbusa yɛ nnuamo mmarima no bi nso sɛ wo ho kani anaa wo mpena anaa obi a wonim no wo nua baa koraa yɛ bi a sɛ wohu sɛ wɔ ɔba a ɛyɛ wohu no sɛn anaa wobɛduru fie a anaa wohyia no a ɛyɛ wohu no sɛn ne ho yɛ fɛ anaa wotumi hu sɛ nkɔ yie na yɛbusa mmaa ne mmarima no bi yɛntie Ghanafoɔ memɛn ɔbaa hyɛ no ma woyɛ yie wobɛda yɛ adeɛ woyɛ adeɛ koraa da akontimi ntene ho koraa yɛ nsa no a wayɛ hyɛ no ɛno deɛ no mempɛ ɔbaa hyɛ no adan deɛ depende ɔbaa no hwɛ ɔbaa no ne ne yɛ ne ne suban ne bɛkyerɛ sɛ ɔyɛ ɔbaa pa sɛ ɔnyɛ ɔbaa pa da bɛ ɛnyim ɔrɛ deɛ sɛ ɛfa so gu a ɔyɛ deɛ siesie kɛkɛ ba wohwɛ ɔbaa no ne yɛ ne ne suban ne bɛ sɛ ɔbaa no a ɔfa no ɔyɛ da ne gyina ɔrɛ hyɛ deɛ nka hwee ɔyɛ ɔbaa no suban so ebe depende on sɛ ebi hyɛ ɔmo dɛm a no boro so babu obi deɛ wɔ hɔ a wohu a wosɛre deɛ nɔɔma ɛyɛ mɛmate compase bi sɛ ɔmo si no ɔma no a ɛyɛ na ɔmo mɔbɛ mu yɛ ɔmo yɛ ba ɔmo hyɛ nose ne deɛ a ɛyɛ ɔmo firi saa place no ba ebi hyɛ ma no boro so wohu a saa no wohu a ara nipa ayɛ mfɛ me gyina to mu anaasɛ menyɛ no ayi baa ebi wɔ ho sɛ ɛyɛ nɔɔma nti nase ne deɛ ebe depende length of nurse na ɔbɛhyɛ no nti ne program biara hyɛ bɛnyɛ ne deɛ nurse no deɛ nyamenya no nokure ni ɛnyɛ memɛgya ɔkra no na wohyɛ bi a ɔhwe a mefie kura de wonwiri ɔda bɛkɔ mefie saa nneɛma no ɛtumi nwura hɔ iwɔ wofiri nyankopɔn bɔɔ a wɔba no wamfa saa deɛ no na nka wo ho na ɛdɛn na wode saa deɛ wei ɛbɛka ho ba a wohyɛ nurse no wei no nti sɛ wo ne bɛrima no te a den akyerɛ bɛn na wode bɛkyerɛ ɔma a ɔbɛwɔ mu ɔba koraa hankɔ asɔre a wontumi ntea because saa deɛ no ɛnka kristo ho ɛna ɔba meme tumi mehunu sɛ ɔbaa bi a ɔte saa biara wɔnyɛ ɔbaa papa obi wɔ hɔ ɔtumi ka kyerɛ sɛ mahyɛ short a wei deɛ ɛnyɛ bɔne nie sɛ wahyɛ short o so ahyɛ longo ne nyinaa ɛnyɛ hwan na ɔyɛ bɔɔl no baa wiase na saa deɛ no bi ɛwɔ ne nsa wei ɛyɛ Ghanafoɔ mɛma no bi na yɛntie yɛ nnuano mmaa no bi nso sɛdeɛ ɔmo nso kyerɛkyerɛ mu ntumi fɛ ndware sɛ sɛbi owu dware wo ho wase nyinaa wontumi mfa nyɛ nti nsahyehyɛ no deɛ mmoa yɛ nti bɛtumi ankie ngyae mmoa yɛ kwa wontumi mfa nyɛ aduane ɛmfiri ɛnyɛ ade papa sɛ nipa bɛhyehyɛ mu bɛfiri kɔ hyehyɛ mu kora na ɛkɔ ɛnyɛnkura ɛnyɛ ade papa ngyamawerɛ deɛ wonya sɛ nipa sɛ ɔsɔ mu mameɛ nam maara ɛma na ɔbaapa deɛ ɛsɛ ɔma wo nsa ɛmu yɛ neat ɛfi nkɔ bɛtuma ɛsɛ ɛfi ntumi hyehyɛ nipa nsɛm
Mauritian, now the papa sent my own casa for a bit of my about sharing the way of papa or to be everyone. Amount to me find Yadia Casa. I want to go to myself, Mauritian, and ye. Mauritian, dear, and non trying to say a bad person. Me answer, me send me to say, Mrs. Shannon, Miss Ramy Penny Long, Miss Shannon Long, 9 inches, say, me needs to buy an answer, baby. I am no more target, Sena, or show more wretches, say, a bad person. Minimobia, or one Shannon Moran, so needs to buy. Abusia way ye nnuane mema na afen so ma no bisa de obusi hu ma wrehye eno no na eba ne se ye na kyerese adwen no akoye mienu ebisa nye na anwumere Madam Mary Bechi wono oye president ma United Hairdressers Association of Ghana ma me awrade asomdwe nka wo Sompa FM so ni papa enka wo so sunsun mo na ma me bibia bokọ de Nyankopon adom adwempo nyame adom adwempo ben na ya na eba ematrim se de nyame de ma no no nye onfa bi nka ho ya na ye de adwen a me da se be me na imse mi tie me yakakranti kasa ne se de be bia mfanche me kakra adwempo ne de mu se Bible no kura wadi ka kadada o si de Nyankopon ebo ye nyina eye na ye papa nso ba ade anyame aye no ye hwe se ebese o se mre bia ye polish se ebe ye fe enu nti na ma mre bia na ekike ho se ebi bibi be se ho se ye ho be ye fe abroso enti modi bi ka ho ne polish no ho aye polish ye ho na ase nyame ni monyam Mami na woba sade woba esitie sade nyame si bo woba na ubehia woba bi ne mowere ne sade wosi aye ne ho mami eya hadwe kakra sade woba esitie yi wurim de me kan yi sade woba asiasa ne mowere na wo kan ai oh papa juma de juma cosmetology ni nyina juma eni ho ema ye se time bia na wo ye woba na wo se wa ye wonsa no sa no eni ho sa na ebinum na epene sa e no mo ye ne sa adwuma no eni ho sa na chinchina wo se wo ye no David because ya mode ye no ya na enya nsunsuanso bia wo nipa no e bia ne nsa no so ana ya enya nsunsuanso bi papa me nsio na enya wadwuma nso nti me kasa me kan wunhi eno kwasem ewo mu ne se enya nsunsuanso bebre eno kwasem ewo mu no enya nsunsuanso bebre enti jene na ye wo industry ni ma na ye wo association ni ma ye under trainees no o ta ba ye ntwen ya ye de ye discard de but ye advice so say a limit enti obia na owo association say United Association na make us say enye ade a oka ekuo no ho a ana say wako training a enye ade a ye bem obe kan kwasema you material but United dey ya training wo mako say nipa no ba and kwasem dey so catch because emore ya wo kan ya o de twaso a obo hu sa I agree. Now we develop we pan on the body. Yen. Mami, yan hwade bi wa ha sei. Me ye wo ba e na maba wo ho na wa hyehye me mowre e de ama me ne. Anwumre me kofi a medware. Ye wade bia ne kwane a ye fa so a ye me nya wo ba de. Na enso minim se wo ba de wu dware a wo besiesie hu a wo de wonsa be hye ba bi. Sa kamika no e hye me nsa ho no a medi kwa wura baabi no maame ha me baabi de me ba me na me say o peti ay ka kire o ba kwan bebre so enya advisable e ma o say o do nsa e be wura wasi tokrom sa animu ha de e wo say nsuo no ohun so yunu no ye more ohuro ne more pa ba so be insect de eno de o do Dr. Kwenim ko mami yi papa me nya wo ba de na so fa ba bi de madi wakinye kakra kire se sade Nyankopon si bo mo ba no me ye ba ma waware ntimi nim sade wo ba
nyame de ode ma mo no se de sitie me nware ekwa na ye ko school ye kire ye se wo ba de at least we yes anim ha na kire hon so sei ente to bere be ho se ubo defense kakra na wa bie midfield kakra na afi wato atena enya sa se ubo anim ha no nko a kire ho no pampan be ba ho ebe wi kire no na white o de pua ase wo tweme na me ba na nso obai na woni padua no nyina ye basa ba wi kire abo ma me ba yie na nso na ye wa wo mawre ma me yenka no kore more no said ya wo kan no ye wo more e wo ho wo se bible kra ka se yemfa ani a ewu ade ensiesie ye ho ade bi ho obi be ye obi hu no wa wo ye be ma ya wo kan obetima ka se ade bi e fe ba ade bi ho so a sade kro na wo ye be ma ya be se hu be ka se ebe enti ye woni ni bi so na said ya wo kan no ya se tintin ya sem na wo kan se wo be hu so bi ya sa tintin ya wo kan ya se en said no so sa bebre sa I said that no so and na so so be a tintin sa bebre na so the movie and your movie or the occasion a GB na open sa tintin no and this na e normal there or the enenam efie said there but normal one na ye kai ye de kai ni say obetimi da ye bi bia opese or the bia that as here where I will kai no we be ma enti wonti ma say oba woni problem e wo yefunu ana wa ya sia che wa mfa won san kwahye wasi tokro no mu a enya de obeti senti bia da unti senti bia enya advisable e ma oba ukura san ma wo ho infection na won san no a wo ro san ado san kwahye sa tokro mu a wo kan e de na wo tokro no ma wo beti me yi akoka no ha de na wo ma beti me yi bibia nyame de aba obia no time bia oba ensuo no a eba wo yase no yeti yare no efiri mu se ensuo bi ba opanti mu na oti center that means I was on no madro ne clear wa yase de ma o komo ide ma me komo no de wa chechire mu mi dalinti makoto nti me de me se wura mase we be ma hu ni bebre ye science me science ba ma hu ni na ba wo de hwe wo hwe enkomo ye beto aso ohun off e bedin komo bi why aha ye kwa ho me kan ya me feli ntira me kan se me tiro me ya da too much ma me ye ne no din komo madam Mary Bech ye ne no din komo we ye president de ma United Hairdressers Association akoso ahwe manim sa den oh mseme nkasa ye nkwa nkwa ni bibia ka ye fa dwenkyere nto aso ye bre na ye be Frederick Mr. Coward na de ba ya da say teacher constitution wi amo ase oyiboboaten amisco spelele kaso teacher kujo tepanyene susu Randy na no draw nyako na se nyako bosheba amisti go suzongo Dr. down blue ai ena MC ya oprekon Father Azigi Helselasi de ndi bebrebe bubruja Father Azigi krona so sare biaba nana akua mo aboaten enso yadamwase yadamunyina mo asese mode madwenkyere eba ye ebusiafo one more boy ye chidom kuku ajando voice editor papa eno achi no kachire ejewa kode wono so ebua bi mofi wono ne online no wo hwedi hu dwuma eno achi no krampo no akosua somoa enuoma egu achire wono so ye na fam de ye papa ye nko nyale bi aboga emu ena fe wo hini ni ama crunches of mami premani woko MC ahonso so a akiwo ho PK Rocky ena fe Godfred enwachi ne kurampo no Resford school fees wonu nyina adom boaye e wo MC ahoma ye de kasebo no ebesomye ena wo pemu a wono so se mode ma ye yensamfo panyi Owura Santi Benedict elda papa adom ya wo kina wo bekọ na afi wakọ akosom nyame enti na numere kura sabata che no ena ode te ha no enuanu mienu a yenso ye kina se kenkan ye medin ene akosua age wakode mene menua bema nana kwabra kese emfa kai bo eto asote Wei ayeyisie enkaibo nana wasai mensa okofrobo ye otosumienu ye frihine na ye enkaibo enedru suyi ebusua ye otie yi paso eni nana kwa mebafo ye otosunan eyo man